Kasee na guso ehwe Adom TV no yetoso na yede yakọ ensam foforo emu na wode konsam no mu na Ghana Health Service mpanifo se make say Lassa Fever no de nipa edu ana cases edu mienu ena se yenya ewo man Ghana emu na ni nyina no February bosome de toso do no ensia ne beto odwa se ya record 2 cases ene 12 nso aba be ka ho mu kiremu no Adom TV etwaso Omanfo bekaya enche bia na Ghana Health Service edibetu udwa se Lassa Fever ama ne homne so ewo mamu ha no enam so ama nipa baako eto anananom ewo nsiedo ewo kolebu ayaresabia ebimu nso a womo eka ho no womo eye nhwehwemu de efe ne contact tracing ene testing no Ghana Health Service asan de abetu udwa se nhwehwemu ana womo eye no womo asanya nipa edumienu a womo nso enya sa Lassa Fever ebi nanso omumu bia ento anananom ewo nsiedo wode nipa dumienu a womo enya Lassa Fever yi to mienu a kane no woni de betu dwana na chesesese no akoye enipa dunan ana womo enya bi